tienie Samaria for na mnyi Yesu Samaria for anyi Yesu no Esuafo no beka che Yesu se ye koye no wo mamfi ye na opese ye kasa meja furu so be hye wo mana wo ti asema Yesu kan wo se Yesu kan wo manim se munim wonko a moye ne dia na onipa ba na ama se oba be se nipa kra nemum oba se oba beje wo mo nkwa tieniye edin kan we Yesu kasa wo Matthew 11:29 say mo hwa me Yesu nsua me se wo sua Yesu a untimi mprale mpo se wo be se obi kra even Tabitha 3:9 no wo se me yemfa wo ye ntua wo ye ka ma me yemfa bone ntua bone ka na wo upon de Yesu ye ma Israelfo ni nyina emu ayalesa emu muwa emu nhira ekwan bebrebe ofa aso bo mu nyina no bonia ekese no mde yi Yesu but unim de Yesu ye asema Yesu beka no waseni aso no se eja fafiri won na wonim de woyo we na wo sofo a ufiri nyame no se na akasate but we de unim o se o ma wo ba obeje abusunya oba ye nyame sumu a Nyankopon akasama kase e wo se menum ye no ye gidifo no ye extra careful na ewia simple say not all that glitters are gold enya de bi e hyeren na esika kokko nti the fact say uhun say bia even obi kura preach na o carbon animu a many kan conclude say we ye good na wo pa kokko akunu a aya wo de aduane akono pe disabonefo no epe wa wo ye papa achewa e was so di preaching na eye papa uhun ni say eye papa e na eba sometimes obi kura preach atiam carbon animu asusumu oni nye say wa hu obi a o kana kura nya abotre examine yie ebia na wo hidden agenda ebia na owo botaye ya ande de sa botaye no wonsantumi nkan ntu be kan 1 John 4:1 na wo se adofo manyi hu nyina ani nemu sokwese efiri Onyankopon ana nti oyiri ne de Nyankopon asama ma yate ase ne se e wo se wo sohwe so a wo be sohwe na be hu se wei Nyankopon hom wei eye bonsam honhom nti wo be sohwe no e na betiwe hu no because wo be kan 1 Thessalonians chapter 5:20-21 no a o se mema yen ti adisimo tua na mu yen sonhwe na de ye ne yen somuden enti Osofo Anthony Kojobu achi statement a o make ye no enche mebo ne ye de twerɛsɛm no analyze ne ehunu se asemasi anase obenten owo hidden agenda anaze say me say enye se hu so bi pretty kamoni anim chese o papa hwe wo ka 2 Corinthians chapter 11:13 na Paul says Satan no mu ko timi an se han bofo ti na chidifo no ye o mo te say tin ne somofo a enye ade a enwanwa tienie abra Judas edi Yesu achi no se Judas eko pretty a Judas so be ka adwen sa kira asem ni bi a kire nipa na etie Judas no awo Yesu achi suafo nim ba wonu Judas na mu no John 6:70 Yesu so ye bonsam ba wonu ko pretty a obeka se mo nsa kira ma adwen because ade a Yesu di asma suafo 12 ni na o ka Matthew 10:6 go nyina o se mo kwa mo nkoka se mo nsa kira ma adwen so yin de be aben enti se Judas so kwa the same thing obeka ba Judas ka say mo nzakra mo agwen no so yin na ba yen se Judas ya papa sa na nyi obi a wo preach say jai dressing ye jai bone ye biase na firi Nyankopon because bonefo nso e wo adwene a obetimi afade awia wo wase atim because wo fa sa akwan ne so a e na obetu anamo akakotie ipa chawo Osofo Anthony Kojobu achi me say ye be born in the video no a security o social media abere but ebia na obi nhwe eno ne botaye no a ye ba be examine nsem na ewo video ni mu no eno ye de Nyankopon asem no e be ye cross examination ahwe wo kan dsem 2:1 na wo se waso won na wo se wo ye asomafo lenso wonye asomafo na hwe no hunu wo mu se wo mu ye atorofo se wan so wo man hwa mpache wo hunu eti payifo cross se banchenya ye di jane chere sometimes we betima believe say enne nipa Yesu ka Matthew 24:4 mu hwe ye no obi anada na mesu say akwa we ye good o ye careful na we betima dada o me pa chawo eni
Eni ebi de say osofu kira bosom wa pretend say we osofo ba ne kasa o kasa sanso ye antichrist tie kasa osofu kira bosom no be na asofo ye say we real politics say ahwase ne ente ne say ehwe ya hini ene ya demudie nyina wo soro na wona nkanka ene mmoa enti nkowe enti asori bi kura ho won to aba gidie ne sa asase so ahini ye de ye Christopher yenka Bible no ene no em say the bread em say oh ya go fast maba Bible no da ho no the frabe bi Bible na I'm telling you I'm from the Bible no so many ati what I say e do be bia o say nkwa umra mo ho ase e ma mo wura no Bible no kwa so say ya de she ni nkwa be ho sem no ka eso mo aha woti asamo asabu chaboso mu ka igidie kura wo Bible no a ogina so a odi gisika wa asol dem no for the political career person o wudi ne ho wura mu ntino as abrofo na the Bible ne buy na pa chaw sakasa we maka over and over and over enye the western world and the Bible buy tie niye but the Bible no in their translate omukasa Bible e dia ko omukasam no mo de ba at that time na abrofo no ebe ba hanam enya maye no ye wo Ethiopian Bible nyina wo hanam wo Africa he Addis Ababa he Ethiopia e Africa even Israel asase no Egypt ha nyina no ba nya Africa eti asam no wo hadada nemu abrofo no de translated na they translated da me pa cho wo chirase ya chia na me pa to hwan na enchew ade no ye translated so man pangini kasa na wo chirima kochi na obi tichi no sa ate brofo na sa wo chirim no anchirim ya ohun se wa chirim achia no enti just translated na asam ne say ya abrofo ne say wo Bible ni mu say Bible say ya ade hye ene wo sa se nkoa munsa emba mu ho asema mu wura no na me pa cho o ba urade mu na sa wo yo de hye me pa cho sa enkoa na o ka no tie nie eduru ba bia ho no so obi pabone ade a opeke other aspect na o de kasa sa nkoa mo mbra mu ho asema mu wura no mo no wo adwuma mu a wo ye police ni a wo commander wo ye wo master sa word no servant no eye obi a wo hye obi ase bia ebetima ye wadwuma wura ebetima ye obi akofo obi so mra metena wo nchen wakofo obi so mra mehwe wo ba ma wo ye ne master ono so ye wo servant it is a Bible na say wo ye ogidi ni na sa wo hye bia ase na wo se bra ho ase ma wura na wo ye osofo na ase mu na wo nte ase ya then you have problem o man pangini na wo ye Ghana man pangini Ghana fo nyina ye ne servants di wo mu no wo ye leader wo ye pangini enti se o kasa nkwa mo mbra mo ho ase enkoa sa enkoa no kasa na yusu ma enkoa no the same kasa na ye servant anase obi a wo hye obi ase enti ebetima ye school ni a wo hye o teacher ase ebetima ye adwuma wura na wo nkora e wo wase wo mu ye wo servant wo mu ye wo nkora ebetima ba sa wo ye master wo kire nkora bi abesa 5 adwuma say wo mu ye wo servants enti that word no mombra mo ho asema mo wura no mo no busa question say sa Bible no a ya twere mu say mombra mo ho asema mo wura no mo no say Africa fo nkwa na de bra ye ho abro fo ne Bible no mo yusu abrochire no mo ene ya te ho na firi mu na adwe na anya adwuma body ne bre Bible na wa abrochire no enkwa mombra mo ho asema mo wura no mo no ya te ho na firi mu na sometimes omu kasa as you say Bible no ye de bre blacks nkwa ena ye de be ye nkwa me part of the same Bible omu di ko India Bible and he fan even Saudi Arabia kwa Bible and our religion and many panya problem. Saudi Arabia and Dubai omo bompire 5 times a day. Omo bompire 5 times a day. Problem be na akoso ama wo mo. Enti se wontumi wo niam aye mfa nse wo kasiri. Yesu na mu nu a Bible no describe no ye fan the servant of God. E kese ono nso ya akoa. Ni se Nyankopon ase akwa bre ho ase ma wura che se Yesu so bebre ne ho ase ahye eje Nyankopon na ase se de yen so bebre ho ase ahye Yesu ase no Yesu yen se master hu fam de ye adehye na wona fam de ye wo masters ene ye wo servants sa na te no kura ye ba ko pe uti ase on ti ase o
uko university we a student time my teacher ni ne kire wade no me pa che ho no wo hye na se nti for respect man we ne servant emfa wo ne de wote opa ya bie company ewo industrial area panyina company ne de ano workers best 5,000 nyina mo ne servant nti mo ne kasa master sa ne tie eno ho asem no work asesa wo ye servant abra ho asem ma wo master no nyese wo kasa na wo yi ano enye se oya ade na wo asa wo ne kasa by heart said the Ephesians 6:1 ne kan say emma muntie mu awofo asem e wa urade mu na di waja ne wonani na we ni mranse medi kan aboshe wo munti bible na kasa wo ya abofra bra wo ase emu awofo enti we bone ba na wo we say mu afa yemra osofo Anthony Kwadwobu achi na asem no eso na afa yenti ensem ase na ye enzame ne nsem no kan ye no ye the bible na ebetoto ho program bu ye na sanete ye the bible na eto ne ma ho yes one so ahwe wo hu me ba cho se mote voice ni ya na ma twara mo hu se voice mote ni em se me hu ni se wo fom ba se ye okay mamu a mon type na me hu se bia e okay won kan wale da upa we upa kitikiti we ka ba wale se ye okay ya se se wonya kuru papa bi di wachi na de boy bia wonya free bon se ma Jesus this announcement omo ba ha na yi omo monye sika store so akase ne kasa akase buto nyina a wo magya so no yi ani magye nyina me ka kire omo magye repo enti announcement yeah na sa ya kwa ba ya na josi pa wa nyankopon so fo kwachi papa yi yi wa wo ba wa ha je say yi boliga leader friend pom all boliga leader one ne no omo omo ba ha na Israel me muslim ya be makam ode me nam se me nye ku oguma ni masi akwala ni se meje no me ka mo nyira mate meje akwala na firi one ne hide nsem muntie o the friend from pon wa wo yi wi afren former ball leader ka je se so fo kwachi so beje akwala na firi nsem mama akwala na ko be bi firi bae bon se ma Jesus trust this announcement omo ba ha na yi omo monye sika store so akase ne kasa akase kuto abusia fire no hanum le de sha ase wa wutie audio no wose wa waba asore a ono abompa ya mawo se wonya aware se wonya sika se wonya de yi na se ujaya asore na ase bia wo no yi ni boni aya ose abofra no obeje no yetie ni ye na edin kan no me besa me hwe se menya ba ku bia se ano odin a menya ba ku bia ano odin a na I think say ya de no mumu no aye we no em say we na me bona ano na emre kakra this announcement omo ba ha na yi omo monye sika store so akase ne kasa akase kuto nyina a wo magya so no yi ani magye nyina me ka kire omo magye edin kan
yen share osofo Anthony Kwadwobu achi asem no ase edi nkan kasa na woka no eye abususem eye musuo kese 1 ono ankasa expose no ho say emofra na na ase mpai bia wanya wabo ama wode free hono mu biara no or expose no ho say emfiri twedi ampo Nyankopon na mu owoni secret bosom na se oma wawade na wubu na mambre so a obese ya wade no eye bosom nko a Nyankopon te saa tie ne ye eye bosom nko a ene oma oba na se wa ameye ho amamra na wo forget no a abofra na otimbe ko no tina kwakubu nsam timi kwaje na bosom free sofo bi asore ho no because na omeye ho amamre edi nkan se efri yeni nkan se efri twedi ampo Nyankopon ya we no a eba ne sa enye nipa adwuma Moses Nyankopon de ne yense chene bebrebe ewo Israel fo nanim empo ewo Pharaoh anim but ensenchirene a Nyankopon ma Moses ya from Exodus chapter 7 and go chapter 12 no o si Nyankopon se ono bema enipa hu onu Nyankopon anim onyam e kire se ade biara Nyankopon eye biara no Philippians 4 verse 26 ye na je Nyankopon ne fa anim onyam e ma no daada aha no o kire se obi biara wona madom so anya ade bia no meje 1 se o ka se wo bechi a kire se eye wa na wona mwakwanya bi so wonim kanche a wo kanche ya nsana ade na ekoso ma nipa ntu wonim nsam a obesa kanche afa ama ade na firi nipa ko ne nsa mesi abosom tumi ena ituza na mo no na emom no hwe eba no Nyankopon mu a ye na je nkwapa Messiah wonim de wo ye Israel for obekan John 1 verse 11 go nya wo se wo ba ono ani diem na so wona ye ne dia na anye no wonim ayare sa Yesu besa Israel for wonim emwa Yesu bu Israel for but the same Israel for sa be ka kire Pilate say crucify him ye musa say Yesu kan say se mo say ye crucify me dia ene wa Messiah de no sa ajo yale wa ekwan bie ma wo no matokwan ekwan nim dabi adentira ehu atemwo no ewo Nyankopon nsem enti Nyankopon asem mu no wotimi nka se me na me ye na meje message akora no na kesa metiase ya eyewu asem na woka because obagina edna ko ba bia ofiri bae mo ye can Luke chapter 9 verse number 51 to 59 Yesu suma asuafo 2 Yakubu ene Yohane se wo mkonko siesie nanim enko kansa mpan nanim no ba be ko honom akọ Samaria na abra asuafo ne ko ye no Samaria fo na anyi Yesu tienie Samaria fo na anyi Yesu Samaria fo anyi Yesu no asuafo ne be ka che Yesu se ye ko ye no wo mamfi ye na opese e kasa meja firi so be hye wo ma na woti asema Yesu kan ye wo se Yesu kan wo manim se munim wo ko a moye ne dia na onipa ba na ma se oba be se nipa kra nemom oba se oba beje wo mo nkwa tieniye edi nkan we Yesu kasa wo Matthew 11:29 say mo hwa me Yesu nsua me se wo sua Yesu a untimi mprane mpo se oba se obi kra even Tabitha 3 verse 9 no wo se me yemfa wo ye ntua wo ye ka ma me yemfa bone ntua bone ka na wo opon de Yesu ye ma Israel fo ni nyina emu ayalesa emu muwa emu nhira ekwan bebrebe ofa aso bo mu nyina no bonia ekese no de yi Yesu but unim de Yesu ye asema Yesu beka no waseni aso so eja fafiri won na wonim de wo yo we na wo sofo a ufiri nyame no say na akasate but we de unim o se oma oba obeje eyaware a obegu no Nyankopon bai enegu aware Matthew chapter 7 verse 15 wose mo ntwa mo ye wo adifo atrofo no ho na wona mu nyanten mamu le ba mo nchen na hu Anthony Kwadwobu ache se oye odwan but eduru ba bia Nyankopon tim piapia na de wo mu na pia bontre se de be ya Nyankopon ba bia adwane abese ho no ho a edisem 18 verse 40 me manma mumfiri wo mumfi
na mo anya ne bone ni bi na mo anya ne haw ni bi enti wono ankasa kra no obi nim de piapia no we make sa statement no edi nkan wo se aware ne kra ya aware a obegu no yen hwe Nyankopon a yesom no ne tirimpo wo aware mu se wono ogu awade se Nyankopon na de emba no efa osofo kodwobu ache so pa de ma nipa no a Nyankopon ogu awade yen kan Malaki chapter 2 verse number 16 T the kind straight Malaki 2:16 was na metane awaregu Ewurade Israel Nyankopon e na wose me pa to kan say wose metan awaregu ti haye metan awaregu sempo buo obi e wo mpaebo mu a me pa to onye na wo answer the prayers no ti nie wo de ne your request dia wo ye adwuma no eye Nyankopon no a wono tie mpaebo no hu nipa ne mabo no entu be kan Genesis chapter 30 abra na Jacob yerenom enwoma no tu ba bia wo se na Nyankopon ebie ne yafrum enti hwan ne bie nipa eyem o kan Genesis chapter 30 no a hwan ne bie nipa yem wo se Nyankopon ne bie awutwa nipa yem man teme oba entu be kan Genesis chapter 4 verse 1 abra ha wo anyinsen ye na wo ye no wo se Nyankopon adawroma menya obaberema echese hwan adawroma eleba eba Nyankopon enya Antoni Kwadwobu ache na mom ne de ende am se wokoji owo ba bia oje ne mafire owo tumi bia woje emma ne firi ho nti eyampa wote maw na wotu anamo otherwise owo kwan se onimu nsem obeka ade ne betumi asafiri wonsa me se wono na I expose ne ho Malaki 2:16 se meta waregu nyame be no beka se wa ware a na se mu yi sofu ni bonia na obi se wo sofu ni din ye enipa Nyankopon na ye home ne mframa no mpo enipa wo wiase Nyankopon edi na aduane home ne mframa no enipa wo wiase no se ye yi ni bonia ya na se ye nyi ni bonia wa behunu ye bu nyame asem so bobora nipa na kasa pe obi num nyame nso odi nyame aduane so wo se nyame biye ni ho ba Nyankopon wo brede mo obia because we yi one day biase wa Acts 17 verse 30 no wasi we yi one day biase wa onam agenko mesias bebu wiase nipa nyina atan enti ha no se aware na wode ma nipa no se efri nyame a me pacho Nyankopon support se aware bi mu because be ma no ene oba na ihia mu akom ho abom asawarefo no nyame anim no hwan ne ka mbo mu yen kan Matthew 19:9 90 as obi say is question Matthew 19 verse 3 na Pharisee for ba ne nchen be so no hwe se obu ho kwan se asem bia nti oja na yera na ena obu ase no sponsor mon ke kan se efri fiti ase no de obo onipa no berema no oba na obo oyo won ena o kan se ye nti ena onipa beja na jane ne na ode ne ho akofam na yere ho na won ba nu aye ho number ako verse 6 Matthew 19 verse 6 enti na wona so enye ba nu bieu na mum wo ye ho nam kro enti die Onyankopon de abom no emanipa bia ntitim ti haye sofo Antoni bu ache se aware ne kro ano obegu no Matthew 19 verse 6 say Bible say men kan che o se de Nyankopon no aka abom aye aware no emanipa biara ntitim osofo Kwadwobu ache we nipa na we nipa by their fruit Matthew 7:15 going to 21 no o se wo mu aba ene de behunu we kire se onim ba bia onya emwane freedom ma wo ti se wo busu amamra ne so na wudi bonia ya wonim de obeya e wase sa reverse ade ne back obi koje sakawa na obu ma ne so sika ni nyina sa akọ busum tumi na te sa obi kotu oduro ade ye adwuma na adwuma ne koso na obu oduro mu na so a adwuma no a abie ne e sa akọ na chi back bonsam tumi sa na te na osofo Antoni Kwadwobu ache wo yire ne hwan de ma wo ene hwan ne kan bo mu enti ha no bibia di adanse se ba bia wonya emoa no ede ma wo na wo enjoy no enti odi ho yaw because on nim ba bi koro yesantie bio yentie bio na afi ye analyze no word by word yes, I analyze word by word.
obi ameme na ase wonye sika waware wawo na wagya asoro no meje tie ni yo onka ase Nyankopon baji o meje analyze ni ye hwe wonim de ya Moses ne Aaron o man koduru kina e wo Numbers chapter 20 aya na do na de ekose ade ba ko se Moses de poma no ebo nim ene ma Nyankopon bu fuye eno so ka ho bidie ba no nye no the main issue no nko a the main issue ne se sukom the Israel for ene Nyankopon kire wa kwankire se fa poma no fra Israel for nyina ba bepo ne ho rock ne ho ne fa poma no e kire so na enso no ba ma Israel for nanom Moses ko kasa o se mu asodenfo munim se ye benya ensu afri oboyi mu amamu ana e kire se woni ne nua Aaron ena eji adwuma na fa se ye benya na je se adwuma Nyankopon ye no Moses na ji adwuma no ma oni ne nua Aaron e ho ne me Nyankopon bu fu ya asem no nyina ni meje na je se obeje dia metiase ya eye wo na ade ma nipa no se ye adwuma se ya ware se ya kontu na asembusa ne se obitimi kọ bosumo kwaje aware ana answer yes obitimi kọ bosumo kwaje eba ana answer yes obitimi kọ bosumo kwaje adwuma kwan bi ana answer yes Bonsam ka kire Yesu Luke chapter 4 verse 5 say Yesu ko to sore no a odi ewiase mu animonyam ne tumutumi nyina be manifest de ahye ono bonsam nsa na obi ono bonsam pe no na ode ma no enti ha no sa meje ne kire se owo tumi se ode ma obi nti ono hunu se why obitray no yentie biu awade no cross megu no sofo a ogu awade Matthew 19:6 die Nyankopon aka bomu no Yesu say mani pa bia ntetim sofo a ogu awade no cross megu no na kese pepato yaudie be na wo mu ede na wo mu tie nipa no a to a level say awade no megu no na kire say wo ya rituals bi esumase against ena unya amoa bi na nipa ni ebu embra ne so ena wo pesa wo kire say obesa unim de obeka say ya wale na nsa kan ya ebe firi ne nsa eye aduma ebe firi ne nsa eye ba ebe firi ne nsa ti no say awale no kran so megu no Ahama ware be 300 no busa won say number of people say na wa ma ware 300 mo sorry ma no mo doso nti mo ware 300 da enye news tieli a number of people nipa say na wa asoro ni mu a aware 300 epie free mu na asujafo say so na asaka this announcement omo ba ha na yi omo mo nyesika stores akese ne kasa akese kuto nyina a wo magya so no yi ni magye nyina me ba to magye na mpesa otwuma dwe nyina so onka se ebia o se Nyankopon ya de ma wo a o ka Deuteronomy chapter 32 verse 6 to 8 go nyina wo se oman boniayefo Nyankopon na mutua ne kasa yi nti se Nyankopon bie kwan ma wo a na se wa mtre Nyankopon mu na akobọ brensem fata Nyankopon no ono ma wade no obetumi asere no obetumi agena ade ana so obetumi kra ma problem enti ye extra careful na sua Nyankopon asem ne tere nyame na ase na Nyankopon ma wade ya o ma wade fo botaye di Yesu kra sa yade ya wose go and sin no more kire say wose ayare san de adwensa cha ne nkwaje brew enti memenya ba aware adwuma ewo Nyankopon nchen ewo abra de odi betua ne ka back ne say wo say wakwato mpona wo kwawe nsa wo kobo brensem fata ene different na nde wo tuni ba na fo say wa tre Nyankopon na ase ya Nyankopon kra betumi na di wo ya da bi
point ni ye say onu yi wo sofo ni boni ayi nti wo eye me sofo no meje. Ephesians 4 verse 20 wo si ye gye Nyankopon ne emfa ni munyam ma ne daadaa. Tumi be na wo a utimi gye eba bi ekuda obi. Tumi be na wo a utimi say awade a ekuta obi. Meje no wo ka no honhom fam nya fisika o ka no honhom fam. So untimi ka say wa wo ba obegye akora na firi nsam de na akotena ono ne fie na na koma obi dabi. Senke mara fam kwanka na so be yes o ka spiritually. Ana sa spiritual no so Nyankopon tumi so yes a nte firi hwan ya emfiri chese de tumi o use no mfiri nyame. Edua na ba na de behu dua kro tietia. Opa preach ma agrada ndwa opa preach ma o members no o mu ema ne nse ayi tenteme platform still wabanda so ye fia ye waba mu amode enye adwen sa kire enye obi preach say sakrawa gri bia na kesi nipa ne firi nyame o mesi Judas kro di Yesu achi no esunya oni esunya fo na eko preach ya Judas kro preach sakrawa dwene e ka boni anim nso no Judas John 6:70 or Yesu ba akoye bonsa na Judas ya enti ha no o se meje me kam ya so ate se what is so cast resurrection nyame. Look at 1 Corinthians chapter 8 verse 5. O say wo nyam bebre. Nti cast resurrection nyame say wo nyam bebre be ho nti ebia nyame a ono no eboa ne resurrection asoro no wo kana asem. Ono de yam say onim amambra okokanche wo so a onim do ba akoye wo so a ama oba obetima je ama wadwuma obetima sey no te say saka wani a wabu mra so na wonya sika na ense yese begie. But sister money na ho we member wa sorry we mu a sa threat ni we nu sa threat ni dwane behwe nyame som papa akiri kwan by their fruit we shall know them umaba ye de behunu enie itumra na ma kire si Matthew ne kan 7 ne kan no wati bi Yesu kasa no Matthew 7:15 na mohwe mo yie e wadifo atrofo no ho na wonam nyantengu mba mo nchen na wo mu de wo ye mpataku adufuripefo na wo mu aba na mo de behu won na wo de tibobe e won kase so ana wo de te brodoma e wo akate so saa so na duapa biara so abapa na duabone nso so ababone na duapa ntumi nso ababone na duabone nso ntumi nso abapa edua biara enso abapa no wotwa na wo de agu ejam enti wona ba e na mo de behu no wote ye wo se or pretend this you good said yay one day what in abano ebecheno sisika bi se wo ye original na nso ye fake a wo just study scan yi wo be hu sign bi osika na ho a eye fake nti e different from original one no but so kasa wo hwe sika entre na gusu ne dia de wo fake ni so bia na bi original na so but ye wo ahyenso de bi ho no mo a na ba mo hu se da bi we original we ye fake tinya wote me da ase abrewa se wo pritika boni anim nanka wo yosofo no ka be pritika aka ho boni nanka yo yosofo no nanka be priti se nipa nko di awu wo yosofo no na ho akwa do na ho akwa pritika se obi nko di awu nanka police for krancho tie ni ye enti e wo se wo study nipa ni nyunuma ni nyina across tie ni ye ye mfa nipa no ni priti bia watie wa abontene ba ko mienu miensa bi emfa nkasa study asafo ni nyina the entire church study ne ye ne ye o secret enema bi hono ma oye ne wosuma se a obeche no by the fruit e na ono abeto no mutuo no meje me de ama wa meje e chese wo no de ma na Yesu mpo a oye yaje nkwa no Yesu mpo a oye yaje nkwa no se wo ye anwoduma ti asema Yesu ka mame nko otu nkyere se Yesu mpo eye ma yi mia na me de ma was ti de Yesu ka Yenko John chapter 12 verse 44. John chapter 12 verse 44.
John 12 verse 44. Ose na Yesu tie mu se de wagye die no enye me na wagye die na de wasoma amen no a na de hu me no ehu de wasoma amen no na maba wi ase han na obiara wote me mu na obiara wagye die no antena esum mu na se obi te me nsem na se wanye ani a me de me mu na ten na mama se me bebu ewiase aten na me ba se wo me bagye ewiase na de wo mu me na onye me nsem no wo de ebu na ten asem mama kama kire mu no na ebu na ten da edi akire no. Verse 49. If we say, me de enye me na me hye me ho me kasaye na eja osoma me no ene wo hye me de menka ene se de menkasa na menim se na hyede no ye dankwa eti de meka no se de eja no aka kire me no saa e na meka woti de Yesu ka Yesu se adwuma biara wo yo biara na ye de eja no epese wo ye no wo yo di Yesu ye adwuma na no de munyam na matwedi ampo Nyankopɔn wo de wote ase ayi na me nwosra so enwosra wo su nya fori mfa enwosra no tuaka enwosra no tuaka nti meje enfa na Yesu aye sa de we bipen boni aye be na yayi wa chen Yesu ye nam na se ne bo wi as Colossians 1 verse number 15 to 16. Ephesians Hebrews 1 verse 2 going no ye na Messiah no se ne bo ade nyina no but edu ba bi na Yesu hia ensuo kekese obenom wase nua no so obi ohia nsuo no ye koma na nsa apro na de replace ni nsuo se wanyenom boni aye ba na chen we obi e nam me so boy ya ye body maame no mi hia bia no mo a de adi tua ne kan no ba nanka Yesu otumi se otumi kasa nanka revenge e baba dabi wose wa mase obaba be se wi asene mo oba se obaba genkwa e fa no se wi a agenkwa ogenkwa nyame ben na soma Anthony Kojobu ati a on de nse o ma ba wi obetimi akuma kora no nyame ben na soma no nyame ben na soma no a se nyame no pe etimi gu awade wa abra Nyankopon wa yesom no no de Malaki 2:16 se wota awale guo me se we kire ba bia okonya ne tumi ni free ono na expose no ho se wo mfiri nyame tie wote na abufu ye wa wasem a obi nsoma wa se ko be fa nsa no betudwa ena sa de wusi kasa na kire se wona anim rituals a wo ye ya nsa na nipa no ensa ka na ona anim de obetima sa akwa ya ebefi nipa ko ne nsa because in free trade ampo Nyankopon nten nti na wo sa wo so control no akwase obi ato wadodo kura bodua na ofi onim nsem o kanche busu ade betima yewo onim powder ohu no obo odin ade betima yewo enu nti ne wo kasa meje mese na megu awade no because bon nsam bo na so ni bonia ya wo se ade no na bon nsam tie Matthew 7 verse number 20 no wasi wo mu aba ena mo de behu won nti by their fruit enti wo hwe ni nyuma no a o ensem na wo ka no a eno na wo so de hunu se Osofo Kojobu ache ono a expose no say tumi ode ya adwuma ne mfiri nyame ya be makama ode me nam se menye ku oguma ni masi akwala ni se meje no me ka mo nyira mate meje akwala na firi one ne yiri nsem unti o the friend from Paul wa wo you your friend former born leader ka je se sofo kwati so meje akwala na firi nsem akwala ni se meje no me ka mo nyira mate meje akwala na firi one ne yiri nsem the friend from Paul wa wo you your friend former born leader tumi we mfiri nyame da me ka na kora kire wo we na so ba dwane free as ne na se kora tumi we mfiri nyame da meje no mamen kire wa Job a otene ni nyuma kronkron ne baako ne kan kire wo Job 36 tie ne 26 no rather me kan akere no hu se Job no enyema bi e kan ne nyuma ho akere se wo yetene ni no ebi nie Job 31 na Job no kasa se wa ye boni bi a nka ohaw mum emra ne so se Job aye boni bi a anase niema oba beka no se wodi hu fo a enka ohaw mum no embra onu Job ne so ba ko nie Job 31 verse 27
Was not say a dada or say Mamma verse 26 verse 27 Job 31:27 na a dada makoma kukum na manofe mensa ho e de emai na no atemufo enyina anim amumuyo. Okay, verse 29 se manage say metamfo abu a ebu no ho ti haye Job se ono e Job no se nanije se ohawato ne tamfo a ti hayi Job 31:29 se manage metamfo abu a ebu no ho na me ho esane me se bone ato no enso mama no anya bone samede enome besere ne wu wote Job 31:30 Job se emfa ho ne bone a na tamfo yeti ya no o mana no nya bone se mpo ode enome besere se ne tamfo engu ba safo gina so dem se wayi ni boni ayi ntino abofra no obeku no we kire ba bia nti se nyankopɔ ka se Job dimu na wotene o Job chapter 1 verse 1 go in Job 2 verse 1 go in na e kire se Job firi nyame nti won fa no mensere obi wuo ti hwan honhom na osafo Anthony Kojobu akide ya adwuma a wone de wa ma wade ba to be chia kra no oji akra na yekuma sem e kana kra kire wo digo obi a wone ba huntimi nkosa wo de kokogya na akode ne kra ma e mara kra nchema ba dia se ade wo chena akra na wu a se huntimi court ayi ni honhom asem wo court ti do bes wo kire no Job se wo yese wo de no me besere obi wu nti ye na gidifo ye mra mebusem 24 verse 17 wose wo tamfo krara wo tamfo wo tawo se ayi o se wo din ti no na o se wo din obi se wo din ti no so fu we dibese bi aye wanka wanya we se so anka ye nya nkrofo bi me ehunu se san wo kasa so we mfiri nyame anka obi kura be kasa wo boa enti aye se enyuma ne bi de sa enti mebusem no ti ha chapter 24 verse 17 wo tamfo kura wo ye wo tamfo mpo na de wo forma sori wa sori ba na oni munipa abeje mpa ebo e wo asori eyeye mano kura na okwa o mabiu ba wo mpa ba medi ha mekese ne wa mabiu ye wo nkwaje afam enye boni aya wo yi obi ne ehia Yesu aye de chen sa nyankopon bo wi ase obi gwatu ka se na nya na common sense for yesi nyamen Yesu bia Yesu Jesus never existed so ye nam ne so ne bo wo oti ase we kire se ensem timisi emenam so me hu de o yesum ne de o ye han no kura ye ba akopɛ mebusem 24 verse 17 yinti Bible mebusem 24:17 oyisa wo tamfo hwe ase a ema woni nye na se wo wotiri a ema wakoma eni ahurusie utie de Bible ne ka no we ye nyame nipa ne wo ka ho asem no wo se ye nyame nipa na obi taa ompa wan ne taa o nye de wo se wudi so obi ayi boni a obi se wudi anu ntina gese wa aboa no mpa wo mama na nya ba obeku okuma kra no ugu awade no because of say wono no eyi uboni aye hwe ebusem 24:17 say wo tamfo mpo no so wo hwe ase ma woni nyi na wo wotira emu akoma eni ahurusie olsa wo tamfo e wotira ma wakoma eni ahurusie da nyame asema wo ka no intu ye gidi ni a yengote Yesu kasa Matthew 5 verse 43 osi ye mompa empoma de ohawo nyame fafure no onim de woyo hunimobo ne kai na ma nkoso hu awurade na wanyera wanyera bagidi ne wompa eboni nye by tender by fire engo pie obitirim na James 4 verse 4 say wo a obo wiase abrabo we nyankopon tamfo nti wo tamfo ngudi a na ye se na wo su nyankopon tamfo bia wo su bewu sa honhom we mfiri nyame yes amen kan Matthew chapter 5 verse 43 wose mo de se wo kan se do yonko ne tan wo tamfo na me de me se mo se mo no mo tamfo na mo nchira wona wo pae mo na mo nya wona wo ta mo ni yi na mo mpae ma wona wo ha mo
na wotamu na moye moja owosoro no ema efrise omane wi apue ema nipa bone ne nipa pa na oto ensuo egu wona wotene ene wona wontene so na se modo wona wodom nko a akatua ben ena ewo mu todefo nso enye saa Yesu busa question se so for Anthony Buachi edo de on de ono waye wi a wanyi uboni aye nko a in fact obe na wo so saa na wiase ni nso we na papa so be papa but wo de na we gidi ni wo de na yeso nko ne se wo do no etra wadofo so esa akọ watamfo so nti wo mompa ye ntia wo emo bompa ye emma no tina mebusa 24/7 se wo tamfo mpo no wo hwe ase a emma wani nye yes emma wani nye into bekan Obedia 1:15 wo kire niema odi fi Obedia 1:12 up to 14 ne kono a wo se nkense senka mo wani ji abra asem tu nua no e de safo gina pulpit anim se meji abofra no awale ne megu no won fere owura fi se ukura Bible nyame asem Malaki 2:16 se onu Nyankopon se wotaware guo ugya ne pulpit anim se ne pulpit ampa ugya anim se awale ne kura obegu no pa dia fruit Matthew 7:15 going ene de be hu won we yen ha hu waste more time onu a pa ne mutu ama wiase hu se omfiri nyame nyame na meka ye Job 32 no ni Job 32 verse 9 no Enti sa ye wa na wano akoyi wonka na wawoka ana nsemi se esu ampie nso amese ebe ye den senka obi ono obetima agye adi se na asem ne te wase enye wona wanyini pi Job 32 verse 9 enye wona wanyini pi ene wonum nyansa na nye empanyin ena wohunu atemu mu enti na mese muntie na me nso mekere de menim wote wase honhoma ewo odasanimu no ena ema no ehunu mu honhoma ewo odasanimu ena ema no hunu mu Job 32 no verse 8 ampara honhoma ewo odasanimu no ena wotumfo na home ena ema no hunu mu dise Nyankopon honkonkron ede wo kasa wonam fa mumpo no enye obia na se wo na damfo na se wacha watade pen na woni ne ntam de tia obeka se beje matade wo de picture honam fa wiasefo mpo wi fo mpo no dodo se na obeka se ma boa pen ma to atalia ma to adia ma pen na woni manya asem nti no matade ne ko roma me nipa hen se beka sa wono nkasa biem kura na nya de ase wato atalia ma obeka se roma me safo de ma yese obi yese na obi afa wo so nti no meje eyawale a megu no we chire ba bi onya tumi ni free onya ammo ni free bo comfort de wo boawo na se wa anye ni wa anye na mamba na amano a obaba beje sanete ni se wo ka ni se dia na sa na ye nso wo se yete ase se wunim ba bia wunya emofra na ya ware ni free di ma nipa no na onim de obekwa akoye kancha betima kanche ne edinya betima bone de obetima ye ama asa reverse tina ba ye oye kana se meje no onfa kanche Nyankopon ya we no because ono ana onim so be ye ho adwuma tina o se meje no mese no ma oni na ho Ephesians 5:8 no o se mama moni na ho na monwen be be wiase ko no eduru bunu mu ma woni na ho na mani na ho se de be ya bonefo no enya kwan enwia ye asem we kunya asem e be cha ho beberebe e de mu si wa ha obedi amankwa nie Nyankopon adom ahode wo ho mra akra bi ndie na week we mu afi last week ba nyina na fever akra bi e ha adwene na enso Nyankopon adom na metumi so ama ahode na aba Awurade nkyerɛ beberebe obedi amankwa nie